miensa abo yemu ha mu akwaba mfamna Sompa esan se ene eye June bosome ne da etoso mienu wo mfempi mienu ne aduonu miensa mu ane ewei nyame ayebi enu ti babi obia mu onenye onse nyankopon wa mawie ma yakusu kakra adentia esan sensenkyere ne asi ewo bono ahinkrosu ne krodemo ya no enya de ketwa esan se emfie pol dunsiani hese wo baba na kosku ane wo SS2 na bofo kwa ewo relegation ene nyame adom amoba premier na se oba ewo se nyankopon mawiemu ye fom ema suna ne krodem so ye de ne kasebo ane aboabo no awiei ayaje adwa ayede brom kasebo wa be fontinta fidi kase so sompaonline.com sanso na Facebook no so eye Sompa 98.9 FM me patroni e Facebook ana YouTube no so okoho nso ana wa bo Sompa TV kasebo no de dimakotini bi ene se Omampani abadi akire His Excellency Dr. Baomia de atoga na de hye wo boko animu se wo munkamom empre asumdwie monomantam esoafo eyema me Justina Owusuba na hene mame wode afutuo ene kasaden e de ama nanan mahemfo ne ahemanum se omamode a no munkamom ema mpuntuo entumemra sunyane ene dei obrempon Professor Chairman Ponsa wo ye fie prehene wodi aso abofom sen yensi dan bi enkane ani nsuobuo ayade a akosoro ehase nra entu koto eyenkane aibia anabel na beba na fribusu mu konbonse ya increase no ensuo ya increase no na no ano no water no south ane ne mpotam omakasa ukai afie twa mu sofu bi no wahene bia wo mukabo mu kum nipa sie no ewo mukase wo mankasimu no wo mase dibone amana pagya ensem bi ka we hu ne aboabo no se no miensa kasebo ayede ebro shanenso se miso fruit drink any new 5G drink wo mo adaruma ene de kasebo e de ebro na ye na hwe ya je adwa ewo bojan emu kasebo eye me ochiame kwasi ne momene akue nyaako abro no ma fei kasebo no ni nchiremu ankasa enin His Excellency Alhaji Dr. Mahamoud Baomia na ye mampani abadi akire wodi ato adehia wo mo wo boko ewesirema mantifi na poya famani mu sen asumdwe wo hoyi yenton wo je wa nyame chesto eni yenton wo store bia mu kire se nipa afanu ene beka wontira pam ho age ato mu sen afedien okono ya bre yensem agunti yempra asumdwe wo sesa asumdwe betumi ababako ne mpatam wan aji sempanifu aka bi ewom na nanom ahemfo ene krodua ne mu nipa nyina de to ontrimu se ye ankasa ye pre asomdwie na mampuntuo abaye mpatamu wase krokuma biara empuntuo mamu no na kire se asomdwie enim omampani abade akire ede sansami kwato dwa wabra na esrema mantifido na poya from Upper East region na womu bi na nanom ahemfo badwa House of Chiefs no ano ewo Bogatanga na bra wokoye no America aban anam senior war my Ghana mu His Excellency Virginia Palmer afa soafo hwe na nanom ahensam ene Christosum ene sumku ahodo ne so yo onmanyafo Steven Asamoah Boateng ene mpanifo ahodo bi e wo aban mu na di na chi a wokobia House of Chiefs no ano. Let me also say that as a son of the soil, my heart breaks about what is happening in Boko. The conflict in Boko is very unfortunate because we are really one people and we should be together and not fight. And so I hope that the initiative that government has initiated through the House of Chiefs and the Otumfuo that is ongoing will help us bring lasting peace to the Boko area, and therefore help us develop our part of the country, because conflict leads to poverty. That has been shown very clearly. For us, on the part of government, we understand that to prevent conflict and to enhance peace, we have to make sure that development in Ghana is inclusive. Everybody must feel a part of the development that we see in the country. When people are excluded, they are more susceptible to extremist ideology. The government's major bane as far as security
is concerned has been chieftaincy related. The scarce resources which could have otherwise been channeled other basic developmental projects are being sucked into waste. Let me also say that as a son of the soil, my heart breaks about Omampani abadiache Dr. Mahmoud Bawumia. Yentu akasi ebonu so mfam esanse na efiado to nanso ebojae ayacha maame na mame. Virginia na vagina palma aha ne dini mede. Yacha na mame why. Yetu akasi ebonu so. Bono mantan so afo ye maame Justina Osuba na hene ye maame ba be obi na wie ye ton krade maame wa hawate. Maame ede atoda ekyerem se na me anu nokure ni he asumdue ene mpuntuo ebeba mansini ene kropon bia ma na eye nananom enkabom a da ne da no ewo ho ene nam soma sumdue etimi ban maame de tudwa kyerem se nananom ahemfo ne ahemanom timi kabom na omoboa ama krobia so asumdue ewo ho ade achi akrom din yenti tuato yenti tuakasa etimi ma eye mpuntuo ba papa okoso de tudwa kyerem se enam nananom ahemfo ne ahemanom wo modem mo na omanam ontuo bintino etimi boa papa na kokoba se wo chena binu bonsa ene krowen eyesa ahemfo ama no homne so ha ahensam koso ewo ha ebasa ba ha dwene papa na ma medi nsam watudwa wa bra wo kokopie mu ewo eye national catholic eye secretariat wo sunyane dwumadia na wo mu edinom ena ode nsam ekotudwa kyerem se nyame no nukure ni ewo sem na nanom ahemfo etimi kabom papa esansa yenso ni nyina no wono ani nipa na nipa no nso ne yede a yentumi nyina nanom emfirimu bi eno nti se ahemanom ne ahemfo wote wono kasa no na wo mu hu se yede we betumi aboa ama pepepe ne nukredi aba no eba se betumi aboa papa. In that house, assuming there are 10 rooms, those people are 4 coming to vote in Ghana and 6 going to vote in Africa, or what is it? So sometimes understanding amongst ourselves. So if the Nananum 2 are 1, if the Nananum are 1, sometimes simple understanding can bring about peace, coexistence, and for that matter, cohesion, like Big Brother said. But if the kind of language, you should have even added language as a cause of conflict. The way you describe me to your children, when I'm coming, I become kakamotobi before them. And so anything from me to them is negative. Therefore, they will never buy into it. At the end of the day, the common fund that is given to us at the assembly, we see to it that we lighten around, we fill potholes, create schools and other things. That money is used to protect human life because of security. When you see the soldiers going and coming, the police going and coming, sometimes today they don't have even fuel. All because the assembly's money for other things have been geared towards that and finished. And if it's 1 or 2 people, but this time around, because of the associated weapons that people use, if you say at the end of the day, you are going to lose all the people. So we need all of us there. So that is one. The fear pray matter in that. We aya bono mantam so afo wa abro dina simpie so ewo eye dwumadia na ekoso ewo Catholic Secretariat na odi tudwa course a de afutuo ade man sanse empuntuo ya de hu hia papa yebenya we yesisku adan ya akwan yesia ya sabia hodo enu tihwe na nanom atimi hwe eboa masundwe bade a ya de sasanima we nyina no ebibetimi abama yen abusia wodi achi ewo ye Facebook ne so abo Sompa FM ana Sompa 98.9 FM akwanya mienu nyina betumi atie no wasan so ahwe kase eboyi na hwewani so ade bi afie twamu bronya bosumi ni musa obekayi a wokofie pra na nanom ani adehye wo ho eye afahye sononko bi tudin sen Obrempon Educational Festival na sa afahye no Obrempon Professor Chem Amponsa ya wotoso mienu oye ohene e wo fie pre na wodi animu ema wo mo hye no na afahye no o hye bo ba akubi o kan se obema enwumasua edinani mu kan ewade anyina mu efisa wo bo my Ghana mu a Obrempon Professor Chairman Ponsa wotoso mienu ena ye Vice Chancellor Ghana Communication Technology University of One Crime wose sa kwanya yinti enwumasua bebre wona adwuma nyina mu na wo hye bosen wiase konani mu na wankobia efra wotete kwa enti wo behwa momasi abefo library
ene abefo ICT center beboa ma adesua ewa abefo kwan so atumi abamu na saa bɔhye ya nkoye sabi bɔhye hunu ene dai na ama bono mantam soafo omasua mu akanifo ene nanom ne mpanifo ahodo abeka no ho ama ne de aso abofom ama ICT center ene library no wo mu ebe hyase asi e wo fie premontene so na ho ani gie na nakasa azei so 7% me see library Kasia any ICT center Emma Yamano any nanom no Serebeya Kurano Benya Baby or Betrase Ababisua dear na ICT Aba for Quine so as I say your first idea no Yanso ya my mano and catch it na yet the computers Abegum Aman Kurano at me enya Ba for Quine so Yansa as what this idea na fe or Timmy so Eco University Eco Twaso na is a specialist about in ICT computer scientist computer engineering software engineering the idea just Panyufo Nanka, the Coco training or more abridged say the training or more Ghana Haya Amia University of Medano, a Ghana Communication Technology University Vice Chancellor, enemy. Sa University no, and I say Ghana ha, Mampani, as you say, Yanya University, a training specialist in the area of ICT for the whole of Ghana. I say, Kanya dia, Punoma, Bebre. Enuachi enobrempon kire se emre bi atwamu nananom edikoko ni cashew ni timber ni niema eka ho jaba bunuman ni fie preman na so na breiso waka kanania koko ni ho atia ni ho mango duduo ni ho ajapade baten a wodi ja fie prema eye nwumasua my traffic precrudia musana hwe na mapeja fia premai so na ai na ebetima yesa na esese ye ma ene na nanom ene mo edidaso na ye mo dachi a edidaso wom na ahonka ene enigye nso wom se ebetima basa na se ye kire won kwan na ye ma won bibia obetimi de si won ni so na se de na nanom di kokoo gya ya se kokoo ni nyina akọ no ene edidaso foforo abrɛ ye ma no enti ye nyina tie adwensam a abofra no bɛka ye na me kokoo a Mede Jafia Premai, and I made Mafia Premai, and Engomasua. Samede, Engomasua, Ebeye, Manida Soka Sea, and Maniso Adipuno, Nama Peja, Engomasua, or Fia Precrodia, Munifia Premai, Nama Bois, Mia Casacasa, and Nanum, Eddie Sikani, a Horde, Yansani, to me, a Bois, a Peja, Fia Premai, a Peja, Fia Premai, and Ayaka say, Afa, Engomasua, say, Ebesa, na, and Fire Nokake, and Ebeka, action. When they say action speaks louder than words. And so Candiana, and then fro say ade yo entino say yakan number bebre na ya sha ase say ba ye de nkoda anwomasua ho enwuma bebre na atudwa na ye afibia no say nkanya covid ye ba ye na your vacation classes mafia prem kura nyina from primary 6 to JHS to SHS e ma onkra me ESS books e ma onkra nyina just say ye hwe ma onkra no trust suade na wotu suade ekọ wanim bebre na eka ho ayeye say onkra ya ebe exam CBC enyina mene nananom etra nkura nyina trans aboa omo eka omo boa ano ehwa say nkura no ebetumi atro omo to so asua de be so bia ni ho ayewo nana enwoma ehye ni obroni say knowledge comes from learning ye wadi nkra sembo bia ase ekra say nea onim no esua Obrempon Professor Cheman Ponsa eye fiepre ohene na ne kura mu no Mami Aishatu Ali Abayon wono ana yesunwan Municipal Education Directorate no one planning officer obeka abono mantam soafo ne mpanifo ahodo ho na anam enwomasua ho asem afanti Mami Aishatu se nana asem we di age yensem na minhira education name ebeka kakra awade ahyema no na ye dikai no em say na chenchen ni kai no na nankasa akansem na anka ye ba beka ni nyina but all the same no director say me ba nana ema wa fonte say jumedie bebe na wo ye no municipality ha no say ni ni asopa na odawase odikan aka ni nyina mock exams ahorura wa ya mayen candidates vacation classes are organizing computers are what they teacher a school for ni bi na ni etwa to na saying dey between so a week long educational festival eno ni edikan
na yehu bi da eno so de brain wa ha ye da se na nka yenim se no ano no so wanya ho a o sign de ne e sign so enso biom abeka ho se u besi library na ICT complex ama community no na eda community ni din mu de but yenim se ye den a eye school for de tinana director se menka show say odawase pa na may you see opportunity we so asre ahemfo na other traditional leaders say anka ye emulate na footsteps na ebeboa education ewo oman yi mu aban kwanti menye ni nyina nti no senka ohene bia eye kakra say in fact enya kakra o de ne de edoso pa atanka ohene bia ya kakra so de boa ebema education atum. Sunyani West Municipal Education Directorate no one planning officer Maame Aisha Ali Abayon. Yento kase bono so information so se ne eye boja sabre kroma ye de adan ba bia reboso bofo ba bedru ana Sompa yenso ye di akiri ne krom ebeye butu kroye butu so no ma mota no south ne mpatam wo esu adente wo maso mo kanyina ne se wa bra eye Public Utility Regulatory Commission PURC adbetu da chem se hanchichemu edu enwotwe na chiripo eye aduasa ensia mekere eye 18.36% entumu a ekodema enyinam kanea ene de ka ho ensumu no nyamia no nukrani enwada ene hyase na enwada no hyase no na dodo na no esu obia ekyerem se nyamia no nukrani abayote so na adan na abayote so na adan na enum no yewura ne dinde Patrick Antwi nukra no eye regional manager Edma PURC ewo bono ane bono east ode to da hm sen obekoso this adisrade ama wona womo ewo oman mutitu bono ane bono east ne mpatam sen onya botamu papa pana esansa ba no wonhyehyɛ pa ne nepa bia wo pese eye nkane agina ne namaso ne nya nsupa enom eno achi no se be nso betumi abo na wo se otumi tua eye ka bia wode ewo enkane ho ani nsuo se bia de frɛ eye electricity bill no water bill no wutumi kotua na bre no bre nyina na tumi aboa na nkwankoba ne saa ene ebetwitwa nkane anum da ne da nyina ebetwitwa ne etwitwa nso de ha beba eti so koso etua wo ka a wode a na etumi boa amankane no egya ne naso na obesan so anya nsuo nso atumi anom na se obehu so bi wo ho a no abu na ne agusoa wonkwankotua ne ka na ba no nso ohia sika ade adi eye ne dwuma bia wo se otumi boa emankane ne gina ne naso yerande ne Patrick Antwi kasa ne se no chirim. Last week na yede press statement beto abonten say beginning the 1st of June kanea bomu ebe peja koso kakra eni nsuo so ebe koso kakra na kanea de no about 18.36%. Nsuo de no percentage in count because ebi wo ho akoso ebi wo so eba form te no yentimian state percentage na some be kaya ye major tariff review last year no August September any e ka say quarter bia no ye be quarterly review adjustment. And no review adjustment no based on some of the economical factors to say inflation, CD dollar no, any gas the power some of the thermal machines. It is as mandated by the commission no, every quarter say making sure the adjustment be up now reflected the true amount and utilities no mudi ejuma the saving e fee. Bia na ya yi adwene efiri ade ba ko bi so ensio anase kanea yenya wo yefi ni na sika sem sika enom de power machine sika enom de treat ensio bia sika ansa na kanea wo yusu ana wo enjoy wo fi anase ensio na ba wo fi no wetin my den I enjoy with the peace of mind it is aboso me so na se yusu ensio ni yusu kanea na se pese e ko try e bela na se still ye pese yenya quality service every utilities no wa and the minim baby pese ye ko mu ko fa free enti e be sra man for say ye bills na ye twa no boso me so a e ma ye Emma VRA and Emma disconnection. Yan quay ni go try your bills. Now you try your bills, yeah. Yan Casano a payment of bills, any illegal connection. A bought utilities no form, as say or mejumano. Men found on say illegal connection. Can ya bono a cost roka crack? It's the amount of bit ya busumidiano. It's na one casa also how I'll be use machines and no gadgets will fee. It be 2 amount for say yes, someone won't come abonamu use more gadgets. Yes, you make sure they conserve energy. Sana ye utilities. Wey aye rani the Patrick Antwi on ya bono ani bono east regional manager Adama PURC and artist so chirimunom
na no mu no water no south ne ne mpata mu ose na ede na MPP abama mpani na nadan kwakufado ene Awurabamia omo kyerɛkyerɛ no kyese bosome miensa bia no ye ba beto nyinam kanea ne nsuo bom ana na we kura ban kwa wo muntimi ntuo nto mo de omasomo ka ede afa Sompa fidie so se mampade na nadan kwakufado ene MPP aba no munya bibi mfa na babia duru ne de dabi emu odene dodo because of the high cost of living ama ayedin ama emu ase awarefo so mbebo akonhoma ama o ma hwe omoma nkra no kwa do mbedie kra ho edin tin ka sa bredie na kamihu ni say ye bra o say nka ye toto ye kan say light bill ene ye kan say light bill light enkane ane ye kan say ene nsuo edin kamihu ni say o sa aban na edin o san edwene ho bio o sa bredie enye bre papa yo misuma dwe share dey say for now ja ye ma ye sisu aja da sha say boy ye bray na life be no musa to musa ndi e ba ha ye pa che say enye ska kwa ye tin fa bi nto na e say e di challenge be ni sa ndi e ba ha dwen ti misla mu say omunye ho bibi ma ye na we di anu ode so na yi na omo tum ne de sisi ya no say ja omo say aban na bosia a akwaje no nsama nhihye ya da bosia no so onto taxes na nsuo ni nemam ba yesi ya no so no Ghana for no eco no emwayen wa economic rate ni sisi ya sene na emasi ko Ghana ha wo kire ndi ya na emasi ko na yesa beto taxes ni nsuo ni light boom no me hunu say beboa because after all already na aban na buy no wa impose about 10 taxes na aba system we ma because we na new taxes mfaso amaso o hwe sa COVID-19 taxes ya mo de buy nyina na yese ene pandemic biem aban ni firo kro mo so munyi ni yesa de sa ne ma we nyina be ka ho a ebe de na lorry fare so atiama ne ma bo abafom nti me hu ne say emwa nti pe info kwanfo bi ombefa so a mbetima twa sa abosia already kwa kwaje ntimi ntwa nti me hu ne say adan already no mbema Ghana fo ne ho akire nti emwa o fa ho say mamani maboa ayedne etunka ne mu a na ne ma no koso esa tembia so no na yeso ye bofo we bi madwen kyerɛ wo mo water no south ne ne mpatam na kyerɛm sɛ odon sa so botom anyame anim na de abetumi ayi aba ayo oboto no sa ni bedane satinte ho amfiri ma de befiri aba no wanka so ni nye ho ana mo kyerɛm sɛ babia du ne de ayedin de achi ewe Facebook ne so abra wo bo Sompa FM Sompa 98.9 so ewe Facebook ne so na hwe video we yo na so wadaroma o yesrew se yenka ye ho yawo adehye a wo mo wo jama mpatamu ho na wo hwe video na waso kuma sa baba wa we ye freno awura botwe na wo be kai no an abaiwa we ene beto odwa efri vivi mantamu kura ede mankasi mu se osofuo bi ene owura bi ofre no ho se wo ye ohene wo ne krachi bi ofre no ho se wo ye osofuo wo mo kabo mu edi nawu tutu fom ewo baaku jade ede abaiwa yi ehye na abaiwa yi afran sa George na asobotwe no enipa mienu esusu se wo mu kum no aye ka se wo mu dare mande eye owura Christopher Eko Clark dodo na enimi se Nana Clark wono na wo fe no ho so ye ohene na fe nso owura Michael Amponsa daako wono so obonimrane se Nana 1 osusu se oye osofo esa nipa mienu yi a yesusu se wo mu kum awura George na asobotwa ye ka se wo mu da so agina court no wo mase ye dibone na tie de asie wo mu court akwa asetena emotemuafo ba ye maame ama adoma konkwache etina na dwam ye akwadubofo ede Nana Clark ene Nana 1 ebegina adaka mu ena kwaduboni ni bo kwadu se my lord afimpinu ene aduonu mienu a etwamu no ba ko ani din ene daako ya wono no eye wosofo no okofa ababa wabia ni din ni Gloria yeboa ya adamfo tatahwe adamfo boom adamfo kakraka na awuraba Gloria yeboa no ye adwuma ewo Amegashi Herbal Clinic ewo Breman Kumase na wo fana adamfo majamadamfo ni nyini ya koduru pempenso bi se sofo edede ni se wode ni betu kwan akọ Holland abrochimemu enti waya nhyehyeye nyina nya passport ne visa edi amano enti o metoa no ewo nkran
na wonkyerɛ ne hotel obɛda na ade akye a wakɔforo alupre akɔ Holland na wɔkɔduru ye no bosome June ne de to so edunsia wa afi 2022 mu ɛna awuraba Gloria ɛfa ka baabi ɔwɔ na hwi ɛne enkramonte so kɔhyia no ɛwɔ Achimota wɔn mu didi nkɔma awie no so mafa wadamfo akyɛ na me wɔfa bi yɛfrɛ ne Nana Clark ɔwɔ Mankasim ma yɛnkɔ ne yɛnkɔkyia no no ɔkyena bi wokɔduru Holland na ofrɛ na me so wo ne me wɔfa nkasa wɔhunu nipa ko a ɔyɛ ɛna awuraba Gloria yɛboa di na yi akyi na asɔfo yɛkyi ɛna hwi na wɔnkɔpie mu ɛwɔ mfimfin mantamu kuro a ɛyɛ Yamuransa wɔnkɔdu Yamuransa na wɔde Nana Clark ɛyɛ ɔsɔfo no wɔde ne kyia wɔhene no sɛ ne wɔfa na awuraba yi sɛ adeɛ bɛkyia ma na kɔ na buru akyire sɛ adeɛ nkyema ne nkɔ ne Holland wɔnhunu hwee bio na no na awuraba botwadeɛ ne baayɛ no polisifo gu so yɛ hwehwɛmu a toto saa nipa mienu ya no ɛna wɔn ankasa pae mu bɛka na ɔkora kyerɛ polisifo sɛ awuraba bi emre bi ɛwɔ September bosome ni mu wɔ afi 2022 wɔn kɔhunu sɛ wɔwu da kwan ho baabi a na yɛtwitwa ne nipadua ne worɔfrɔfo no ɛyɛ wɔno Michael Amponsa da ko a ɛfrɛ no sɛ ɔyɛ ɔsɔfo na 1 ɛna afei owura Christopher Eko Clark kwansa Nana Clark wɔn mu mienu na kabo mu kum no to na mu ne twene baabi opɛ Holland yakɔ a polisifo kɔ pie so a wɔn atase amu no ango hwehwɛmu gu so ɛkɔ so enti wɔn mu mienu agye atomu sɛ woyi awuraba George na asobotwa wɔn mu kum no ɛwɔ Mankasim no a wɔn mu na kum Gloria yɛboa otemuafo pani a wɔtena adwamu no se yɛmfa wɔn nkɔso antwe aposifo kukum na aposifo ntumi nkɔso anya hwehwɛmu na hwehwɛmu na chi court atumi asigina yɛn yɛma busua no mo yɛ agini yakɔ anse aba abotwe no yɛ agini mo wɔ ana asɛmbi safo abia asɛmbi punu sɛ ababa awai nya mogya bia ne yɛde yɛn nsa ka hu ne de kura hwehwɛmu na aboa ma wɔn hu sɛ saa sɛ bi wɔn asan akum ɔbaa foforo nso ɔfrɛ ne ho so ɔyɛ ɔsɔfo no sɛ menka sɛ ɔyɛ ɔsɔfo no na ɛbɔ ne ho mrane sɛ ɔyɛ ɔsɔfo ɔno na ɛbɔ ne ho mrane sɛ ɔyɛ ɔhene hwɛ Kofi Aprende ɔhene bi na de asɔ ɔbɔ fam bɛsi library ne ICT no wofrɛ ho sɛ wɔyɛ ɔhene gu na nanom anim ase wei gu asɔfo anim ase kwa ɔnyɛ ɔhene ɔnyɛ sɔfo atiafo ɛbɛhyɛ no so na makai a wɔn fempi mienu ne aduonu ɛbaako emu na MPP aban amampane na nadadanko akufado ne yewura Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wɔn ne ba bɛtu dwa kyerɛm sɛ adwumadie bi yɛde ba bɛboa ɔman Ghana papaapa esan sɛ ɛyade ho hia enua de ɛho hia papaapa ɛno nti yɛde bibia bɛwɛfrɛ no Green Ghana Day a kyerɛ bosumi bi anasafi bia no aban na US wɔ ɛwɔ June bosumi na fi de ne de nyankopɔn ɛyɛ adoma wɔ ɛyɛ June bosumi wɔ ane de to so enkono da ne efiada ne de ne nyina ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Bono East ya kyerɛ nyankopɔn yɛ adoma saa Green Ghana Day no yɛ nyina yɛ akɔ bom akɔ dua enua ɛwɔ hɔ na ne ewura ne den de Dixon ɛyɛ Ajay Sachi ɔno yɛ Bono East Regional Forestry Manager ɛde to dua ɛkyerɛm sɛ aban ne bɔ ne homɔden pa sɛ nyankopɔn yɛ adoma sa eye Green Ghana da eba so ewo Bono East kra ne dinde Bono Manson Waterfalls honom omo ehwe no se enua makomako eye 150,000 eno mo hwe no so betimi adua ewo ho ne sent okoso de to bibia ne so momoden a sa Green Ghana da nyankopon adoma ye dwumbo so de to so nkono no ye fiada no obi amfa no nhyem ebi Ajebo, Ajananya Bidu, Green Ghana, third edition 2023 there no. Adu na oka no. Na Yedia or Ghana for na Bono East so the ho. Na Bono East there no. Afi no ceremonial plant na kwaya no Bono Manso Waterfalls. Na recent minister ne paying for trans no mo the team for the year no
of Green Ghana na our forest, our health. Indeed, you must add the no say you know water force near why did ma obi relax na ho to form no. Na ye bo kwa ye ho ban na ye nya faso firi na bo ama ye ho to ye. Indeed, afi ho na ye de ko. Na asa o kan ye no ye butai Ghana nyina no 10 million. Na buri yes ye be dia 150,000 shillings, 150,000. Na ye bo da ho de ye ho da nkankan e bi ni say mama makwanya me ne buri ano anso ha yerura ne dende Dixon na jesachi ekoso de tuja trem sem omuse bia unim se koso obono manso de nenso wankasa munya bia obetumi de aduadua ewo miamia hodo ewo abra ye wo mu kwakopia obono manso no na hye no so se wo dwumbuso na toso nkono no ba bia ye aduanua ne bi enti bia na apebi nti yebesese danudura obia meji silence nimpo ya be the office atuho the men chair madanu kura meduru oba ye ho a ebema silence no bi na wakodia nti obi biara emra meji silence no bi nkodia na danudura amanfo wo pepa no ebeba bonu man so afọ so na omo so behwe ceremonial pant na bonu titru be die ne signify Green Ghana no home paso yo fram wo ho yo tik wo ho yo melana wo ho yo kashi wo ho yo kasi ho ena yo militia ena yo papa so kakra aha ena ya so eno so ngwasa forest district so mu obi sa kitafo so obi sa ena dia nije cry wo mu se dia bana ede ma obi ano tienton obi ma odi aba na odi once the cry sabe abokro no kana ban se fa ma free die de ma free die sre obi amajibi na wo ba so a ena am se de ma free no na wan dia na aban na boka na wo so wamboa no anu ti dwumbo so me no ne da toso nkono no bo mode a odu be sem bi na timi akwadua nua na ama oman enuadua no atumi akoso Kasiebo no asi miso fruit drink ne 5G drink eno so yemu awia ye besom wo bofo akwata no abedu ewo sunwa na makromu aye de bebia beboso ye kuremu be hye abofkese no be fa bofo ho ahunyom awurade a o pene nyuma kese abona bofo abedu ana nanso de ayira yemisa o enne obi a wo de ayira yemisa wo mu keeper no me share ne bo me remfi me bo share no so o chepa ne no me se me ma no 3 rounds of miso obo ba ko miso ne de 3 rounds wo awa na de ba ko ma no nti wo nom no de asi ho o betra ma na nom asa me hwema ne nom okay eno na mate 3 rounds so chi ball no pa wa mabofo ba premier wa nchi ankasa me ya de ye ni magu ase ye ne ye de bofo gi ye din penalty no o chi 2 mboa wo chi 2 da bi o chi 1 o chi 2 say yes say 1 and almost so say 2 and ye di you into o chi 2 enti no o kambo ma 3 rounds no ebebem ne mate so 2 rounds share so chi 2 enso no tere na be me no mizo ne de ba kokora men the job of K at the Sompa drive to us 21st clinic every usisimu kono a wo to ase ho no ntiri